ɛna na fɛ Awurade aba w'ani mu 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 woyɛ mmɔbɔ ɛnɛ anɔfɛ woyɛ mmɔbɔ ɔdomfoɔ woyɛ mmɔbɔ mmɔborɔhufoɔ woyɛ mmɔbɔ ɔte adeɛ a woyɛ woyɛ mmɔbɔ ɔkamafoɔ woyɛ mmɔbɔ odwumafoɔ woyɛ mmɔbɔ osumi nyinaa ɛwura ɔnokwafo woyɛ mmɔbɔ aibiafo yɛ mmɔbɔ lebantabadaba labreyantaba Ratabandebreaba, Labriantaba, Randabanaba, Lebrikababa, Randabanaba, Labrianta, Randibrikaba, Randabanaba, Rakatayaba, Randabanaba, Labrianta, Randebriaba, Lebrikaba, Randabalaba, Rantayaba, Labrianta, Randabalaba, Tabrianta, Labrikaba, Randabalaba, Randebriaba, Lebrikaba, Rantayaba, Labrianta.